Yeah, send him over here, say. It is a so of a Tommy. Say, Diana Moye. I will just fuck on the okay kind of cry of a king. Aboa ayi or say asroboa was a or say Misumai and in any. Media baby a mijinano, mijina wa Tommy. Any gloria. Ah, necessary. Open was soon join Wahuta. Because Sammy no cray, her bush some yamianim or Burkra 4 and no yere. So be found still a yan. O Cateso. And on so I do say, Sahom background bit me can be amount. Says also you as I see you. Samu Muyana, would it or Burkranino? A radin fanchow. And ya somewhere down and ya somewhere a yakaya for you. And tis a more pets, my people beer, Mumra, no more can be because they be a metranca say. A home 8-year program ye. 2 me out 8-year program ye. And you penny pass a wire word the access coming couldn't do me so ready. A Diana obey. As one program. We are watching say, who bet day, ya. What's here the diatem? Emma media Librem poker me coy, not me rename who say, me I am me yes, na me de me home to twa a man for so said day. Eh, ya. Oba granny or a granny no iris how, when you saw near Crawford, Yammy any cool. I have so baby be a dear son, I wore out your granny no, when you be shut and say. A buffet somewhere, hanyame. Only a big bag of big a year, me what dream, no brony. Our dream on any maho, etimino yere akoda. Or bad gloria, so would save our warrior, or quite ways in ever to save our warrior. Ah, now we are to tell Oheneni. I will say, we'll go anymore. I see, madness people. Nanyaso, or can madness people? Madness peoples. Yeah, that's a honor. Your doors. Well, now we are also. Don't walk up here. Nitrina wo. Nipa 100 year. Na brampa. My lady. My lady, you walk your groom to Chirena, yet have a bobo to trim. Hey! Name me a car. See at the town, and you are yet to say, Neda ono, Neda ono, young car see a beshamo. My lady, of a Thomas Obew. Now, Swade. Oh, Malady, cannot cry to your bow said. See, Malady, Tina said Boniba cum bonnet for. Over Thomas Bew. Now, run man who said was a boat beyond so boss, of a Tommy Wua. Neirina and Quadia. Oh, Malady, Tia, my sister, you crack a crackety, I won't know. Oh, confirm not you and Mammy. One no for a sweet Otiasi. Malady, Nipo, ya, dear, no, I don't know. Wouldn't say a young name. Anna yes, so frau. A young perfume see what my lady what must say. Eti jampesa me kama gloria ni crew tometi ase ni say. Ababa no man is my lady. E ya wudi sem anom de aye no. Na na wo bu sese dua na bi afa. My lady, enyu obi an obodu enyu obi o e ba ifo. Wo de yaw ni anibre. Eti twampoa. Eti asem no so akoye worldwide. Obi atie. Eti ababa no de a wo ba no so adika kwa bodu adada. Ana still a pese and creme daddy. Eti my lady say awurai ane ne kro no. Awurai ni nimu ahụ ko dimirika aduru hanom adi dwato ba besi so ama de ose ka bia yaka. Efi ni kro so e ba ne so. Na me kwa asoye so. Enya so na wo ko me trese. Una be di achi. Me se efi ni kro ne so a e ba ne so. My lady eni party wiase nsuro nyame kati ofran wa fidikase eto hwensem hunu ene semfo keka kire yei no ofri se no ano no maladi udwane nyame ahụ se oni hu woni hwehwehwe palampo woni bi woni pala ana nsem hunu ne semfo na ne yiri so tanachi na ne yiri so tanachi maladi he obemo ye kronfo bia ne yiri ye kronfo akwaya dia wa ye sana ne yiri so bante onso otwantro na bemo onyanti so nwie maladi ede obewuo meche fita akwa yi ase
me can't say to me ne na busua so omuntie said baby e hyehyɛ abo hɔ ne yɛsane no ana bɔne opeso bedi na ada no kɔ no so no malady abrante ni nimu a anko akɔdwato a edi mirika akɔhɛyɛ asabia de adwato akɔma omo said yesie no omo nya amanenka malady yɛntena wiase enni bɔne sa wo hwɛ unu anim na malady sa wade we minim sɛ ne ho tɔ na wade obegyina sɛ abrante a wasi so sɛ me yiri fa wadamfo ka ho na me ne na ansana me no wade mbe ya yiye na wo sa eye gloria so wadi mi oba wadi mi e baby asabia obi adwa de be santra se na omra ne yewunu na ye beduru ndu ya na bra na no ba sa so o je che so ye de afa yewunu de o ye de fa efi se sa wade we malady se ofa Thomas ya ngu a awade ne magu no ofa Thomas so je me hwani wuo media menka na da menko kana fiti enye nipa wo na media menka ne se nipa wodi boni se malady nya botre ya na obi won ti dia menka na se nipa dia wa ye enya beba yi wo na Nkomo pe enya beba yi malady he obi a ensuo egu ne mo anche ne mo jeba enya wo no pe na me ya brani no sound baby malady odi ani brebo bia no ana hu baby onam no pon sanko eni ehonum na na obewuo asoni akoso no ehon no akowuo eni pe di bone dodo malady eti tome enti niam aye kanase na omu fa dwato no mra na de osi ye kan ede bo an ye kan famo ano eti se free sabrai ebeduru dwada malady one ha won tia sempa o one ha won tia sempa ha kwa bene yeso tie ne di odo ha ye ngon ne pane yeso wo ye se de ye won ne pane na wu na nya wu no bewuo wu no bewuo malady to me si me ka biem se to me wu na me segala bia white me di mani e se ni ponyo obi obekunu de malady me metena ha kande yi mu chesa ma ya bana adai eni pa be di boni o mo nwene ho me di malady obi fum kuma me mafuma dwa me se ka ko dwa me so soto me semfu ani ni semuna wote won ma wodie no so sa sikaduro no efri he usia me mane e ma ya be ya o mo ka hwi ane abodamfo kwaye rasta ubisa no so nya 70 years na ede na to me kwase ampani
wo so aniama de fro car ene wo kratais o kratais na me no na bo esiso a anka se ma mobra malady wey baby ado no ensan kosoro ya de ni san pejam ya de ni mum pejam malady abra pa dai oh malady deputy wo ye no ya de abu sorodo se na wo pom ya podua na asede malady tie de me kan oh deputy wo twese kai wo se kai ano wey e de dina me koka bi ma no asem wo mi koka bi ma to me dabi to me wu na omu fansia de na nipa fansia de se wo ye onu ade a e wo so dwene ho e se abeba ni wu ya ka to me sika malady e ke ja som kran kanshi ke beta wo se po no odi no ohuru ya guso nene atania ba so a me na me ko patara me ko bompa e ma malady me nya ho e ko bo sampa e ya da som se sound ko no asaba e da mo ase yankwa homa ne so na yemfa course be enum bi na sa asem we die me adwoada no ba bia asabia no obia no ye hia ne fia ha arampa fa course no mame ba bia asabia no obia dada dwoada wo yo be si amanwansa asi ne ehunu do wi abere wankuruma ya bre ene kwase asem hello ejampa choma ma he you me hoye we bought this year, we buy animal radio cruise, my papa. About my quantity, I think by see a can. And a dahono, and a dahono. Then another banner queen, the basso be trapped for the ato. And his papa is so. About madness, the poet, when you move a day, who moved a day, mom. Every mother madness, madness. Every multi-ministry. And the one and our grandpa, so 100%. In fact, 300 billion%. No about the answer. A day, and a move craft and go to theater. Madam, no about Bobby Basso. Over. Also a cool man so come. No, my dear Barco Gengino. Hello. Pacho Yentio. Hello. Hello. Good afternoon. Afternoon, Jam Pacho, di baby, I can say free. You were from a righteous man, free. You are a righteous in Tiway. You, I'm so master like and more bois a bois papa. Oh, hey, Ghana from Boabonio. Young answer your question. None of you come. Because you got to. Hello. Oba Payentio. Hello. Oba Himayentio. Hello, info. Hello. Hello. Yes, good afternoon. Afternoon, Pacho Yentio. Afternoon. Yetio. Yo yetio. Ya je osu jai menti o e pa cho na kasa. Hello. Ashidan jamuna betu awya di betu betu. Any say. Hey, to be be wunu no mamoto. Ghana for do kwese da mu nyina so mgu asode. E na mo no eh. Na ni eni mboni fa che se de enya asode. Hello. One way no. Hello. Pacho Yentio. Pacho mama. Ya Josu. Ana kama kwa tibase. Kasa pia kantoka kwa mama. Yentio. Eti boni bi kuma boni po. Sadama we oba ka kan mu asem kra ala o ni fidi wo ko mu. But scan kwa ne ya na be na ni tra so woni kan so ra ya le kwa san wo. Jito du.
Otimuta no be musak mo ne ba kwa patch ko be. Hey. That's it. Hello. Me mami papa bi. Original. The award winner. Ibi wa baby oboyiri bobo. Oh me mami nchi ame producer IBJ. Mercy na mo so to aketio. Ibi bi o yanki o. Na ana mo so wo be he. They are branch here no sibi katai. And we sibi yatem. Say be nya do ma. Mo che be get your producer. So obi di matem e kan no. They said what you be yatem na hoba no kasi that go. Ha! Na mi chichi sama. Mi ji sa oba ni ko sama na. E na bi abebo be mo ni chichi. Bi ba be ya se ko bi no afedo ko ni obo ti no mo. Pata wo ti ni dada wo ni akoko ja ye ma wo be mo jari abo. Ni sa fo fe ti ko so ade na go mi se o. E na ko no ba na do ka be do so ka no ba bi bo na se ti ma mi bi se we di owu a ni ya dan sidie. Na se se tie fu ni abejafo. We di e ma no ho to se papa pa ya na be ma na so me fi de ka tie so. Na jo di yo ba no se bi oni na ire ko ba mi oni bo mu no. Ni se no mo ati pe no. Ana e de ba di a. Ti ba me se e ti abejafo Atiefo we bi adobro ya mani omma ne ho to no ma ka no item da tibi. Yes, sir, that's. Hello. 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 Pacho. Sure. Yeah, papa, that's asking. It serves him right. It serves him right. Because after the tarnishing image, she says, yeah, my image in the air condition. Yes, very asking, yes, sir. What do you want to say? That kind of colonel, which trophy a tarnishing image. Who next time who made the bottom time for studying? Ye, ni pedi boni a wanyuni hu. Abrantie se anokre ye tanishiri image. Wadi eba kwa court. Hello. Hello. Pacho udin baby akase free. Hello. Hello. Ejam Pacho enti o. Hello, Vivi. Yeah, Joe. Good afternoon. Afternoon. Because I'm going to the Diabo, we did Uli. Yo, Waja uli enti o. Or you Pacho, dear, I will can win answer na. Oluma dia heka. Hey, theater one. Hello. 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 Eja udini baby akase free. Hello. Eja udini baby akase free. Hello. Ah. Hey, abre why? So, what I know about no, you know, okay. So, Chicago, any kind of news. That's why I going to be ready. Hello. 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 Pacho udini baby akase free. Yeah. Afternoon. Hey. You say hey. So you can carry the Just a Jimmy Sam, a bomby pusa. I me ba rose gold or see a move. Where do you move me, Papa? A bomb pusa. Hello. Hello. Hello, good afternoon. Afternoon, Sam. Pageant you. What can I say? Aye. Hello. Hello. Yes, good afternoon. Afternoon. What are something nice? Anio. I'm contribute Kakra. Ye say why? Anchor. But
Yo, Kasa. What I'm Kasa from Chakra from Piki. Yo. Na the Kakam one can day. Nimpobon with Yakupon in Wanjam. Na Kasa, we would days on the 1 year. Woman bumpers. Na Yamuna Kakra, between the also more on top of them. What? To attain issue because so I'm obey true story ma afofra wonu na wase the kind also making there Eja the utimoriye na mo fan there or yeah for pleasure and you know them go more yeah what you are but you compromise just one in what I choose you know. Yo, Papa, you say a mumpa. TMS will be the animal crusade in my Doctor Transe, Dr. Grofine. Now, some no, I'm going to say, Chachran. I'm going to some angry. Doctor, you won't treat me, oh, young quay. Yo, my auntie, no tearful. Sabe, Dr. Grofine Trassi, Simaka Crabby, ye be tea, ya pum, dear Watson. Grofine, you may draw, ye de cocoa, and ye dread friend is Zinto Xylem, Zinto Xyloides, and Afrayo Grofine with your drono, and no tea or be a benum Grofine beer, what as a power with deferred dray home. I dance here, Banner say, will be sent many subreme, menum Grofine with your drono, and the subrain a cock. And caneno, Menatica crabby, no macuma, never bobby peri. Yami adum menum Grofine with your drono, and then Nina a cock. And caneno, namin, sunny night, 83. Menum Grofine with your drono, means sunny na 83, you know, a jay. And caneno, it drew and I drew an name to me, Minicotoa, Mamma Betoa, Yami adum menum Grofine with your drono, and never da, dear chia, gissy binyaname. And caneno, no more postal, name ya. Menum Grofine with your drono, Yami adum, sa yawning a free ho. Adrian is your crowd, name to me, Midim Sabe womb, and then Yami adum, menum Grofine with your drono, with the dear, Sergeant to moon. Sa ne pompo, ne bommy, ne pie, bommy, ne pie. Menum Grofine with your drono, and then pomponing in a shit. Ne, the abbot tom, young man, do one dance here, menstrual disorders, and not here, Babbe can was him. And notice out here, you know, the number no. Sa now if your TV in so I see for our phone. Crabby Fred TV in said the Bay of Pharmacia, Ombre 0244 59 65 32 0244 59 65 32 menstrual disorders in subwom how aha e ma bibri efiri na nanom penso na nyame adom ya nya Grofine magedro no a enne sa ohaw nyina atwato eno nti ye ba yetu emia manumfo se nyankopon wa mo oba bia bonyini enso wa hwe yi a unsabo nti awo betimi abo eno kre onu Grofine magedro no a esiesi oba e ma ye nomenom esiesi wa wodiem e ma bibia e kama ye ka kire wo se nyankopon bo oba no woto maame na so a wusu nga nkosua a obeto wasase wiesu nyina wodiga kwan ba asase wiesu nkosua no ne dodo ye 1 million na sa 1 million no wanhwe ye ni nyina besa no akokonfo so okopeba obedu o na ebia konfo na yire kra onwe efise natural 1 million na odiga kwan ba ye no wunya 13 years no na aka 300,000 na chese wod chim time atoso ebeshi saa kopem se obedu mpanyin fie so beka se wanya menopause na chese asa it wan hwe ya nkusue betimi asa na saa 300,000 ya kai emu 300 pe ana 400 pe na obe release ana obeto wasase we so eno na odi bi be ya menses eno na odi bi be faba nti wa ya abortion ana wanya ba na so mpede wa so koyi a wan hwe ya de aka nyina obehia ase eno nti de se so ofa afuro na wo mpa ye to na mako hospital na doctor fo no mo ni hu ni de no omomo awo emfa wo pe enkono num robi enye sa nkusua nyina obehia ase odi kosua ma we
ɛna ɔsan ma hormones ronko mmiɛnsa estrogen ɛno ne ma yɛ nominal progesterone follicle stimulating hormones saa hormones yi no ɔbaa ɛbɛboa ama okosua ne kura anyini na ato ne nyame yɛ adom ne hyia bɛrima sperm a abɛyɛ ba hyia bɛrima sperm a ɔsɛ bɛda awudie num na hormone foforɔ bɛ hohoro awudie num anaa bɛpae na hohoro awudie num ne ba ne yɛfrɛ ne menses na saa hormones yi ne dwumadie no ayɛ sɛ electricity no etimi kɔ high na etimi ba low emu biara na doctorfoɔ ato ne dini imbalance hormone wɔanhwɛ yi a saa hormones yi betimi ama ɔba problem kɛseɛ bebree efisɛ doctorfoɔ hwehwɛ mu no wɔn kyerɛ sɛ eyi mmaa edusi hɔ a emu nsia ɛwɔ menstrual challenges anaa nsabuo mu haw wɔn hwɛ mu no kyerɛ sɛ saa mmaa nsia yi baako onyaba ɛnam ne hormones na antoto yie ne ti fibroid ba bɛtɔ baako yam ɛnokorɛ mmaa bebree wɔ hɔ a fibroid da wɔn yam gye sɛ wɔaduru hospital ansa na doctor akyerɛ ne sɛ fibroid da yam efisɛ fibroid no ɛnyɛ ya ɛnam hormone no ɛfrɛ no estrogen no mmerɛ bi a ɛbɛkɔ soro bebree no ɛma develop fibroids ana wɔn ketewa bi a ɛboa ɛma ne nyini ntɛntɛm saa fibroid da awudie mu a emogya tumi tu numgo fam agyaduro no sɛ de bɛbɛboa na ama hormone so no agyina yie ɔbaa ɔtɔ so mmienu anaa ɔtɔ so mmiɛnsa a doctorfoɔ kyerɛ obenya miscarriages ɔnyem na asɛe ɔnyem na asɛe ɛnokura bebree mmaa bebree ɔmo nyem na asɛe sɛdeɛ ɛbaa yɛka no nyankopɔn ɔnyɛ nipa bɔneni sɛ wɔde akwadaa to yam na afei ɔsan asɛe no sorry ɛyɛ asase wei so na wabɛfa ɔhaw te numgo fam agyaduro no sɛdeɛ bɛbɛboa na asiesie wawudiem ama wawudiem ayɛ kama efisɛ tɔmmerɛ bi koraa gye sɛ doctor ka kyerɛ sɛ bɛɛkɔ akɔhoro wawudiem so wate bi pɛ ya numgo fam agyaduro no na mmoa nsiesie ɔbaa ɛma onipadua no ɛyɛ kama ɔbaa ɔtɔ soɔ no ɔno so sɛdeɛ ɛyɛka no obenya menstrual pains ɛma ne pain ne kura ɔbɛ transfer de ama ne babaa nti abusua bi wɔ hɔ a efiri nana kɔpem na naka nso aso obi ebu ne nsa a yɛte ne nka numgo fam agyaduro no sɛdeɛ bɛbɛboa ama onipadua no ayɛ kama ɔbaa bi wɔ hɔ a onya ne menses a wɔnte adan na wodeɛ deɛ unya na obɔ dawuro mesrɛw ɛyare numgo fam agyaduro no sɛdeɛ bɛbɛboa ama bibia ayɛ kama ɔbaa ɔtɔ soɔ no onu ne mpanyin fie so enso no atwa bramono pre-menopausal symptoms na afei symptoms ana enoma obi a waya ne menopause enya no na ababaawa unya saa ababaawa yi otwa bramono numgo fam agyaduro no sɛ bɛbɛboa asiesie ɔbaa ama ɔbaa wadi mu na menstrual disorders ne mu ahodoɔ bebree nti ɛbaa bɛbobɔ so na wɔ mu baako kora waturu mika kɔ hwɛ go fam agyaduro no ansa na dabɔne naba deɛ di kan yɛ ɔbaa baako mu yɛ hɔ ɔno deɛ ne bosome so a aduane yɛdi aduane ontimi mfa bi nhyɛ n'ano ntɔfe nko na odi akɔnɔdeɛ anaa dɔkɔdɔkɔdeɛ na odi ti a doctorfoɔ ato ne din ice cream period efisɛ ice cream deɛ obiara nim sɛ ɛɛdɛ deɛ ɛtɔ so mmienu ɔbaa ɔtɔ so mmienu ne time so a aka na awɔtwe enenum amanabu ne nsa no obiara bɛte ne nka kɔpem sɛ emogya no bɛba no efisɛ emogya no ɛba no emu ayɛ du na ebeyi ato wɔ clot numgo fam agyaduro no sɛdeɛ bɛbɛboa wo efisɛ deɛ ɛka no adan na obi deɛ ne deɛ ɛba yɛnte ne nka na ne ho asɛe na wo deɛ ɛba gye sɛ wobɔ dawuro ɛyareɛ numgo fam agyaduro no sɛdeɛ bɛyɛ biribiara bɛyɛ fine amenorrhea ana amenorrhea ɔbaa bi wɔ hɔ a mfie du na ɔmu ne nsa mfie num na ɔba ntɔ pad ɛyareɛ numgo fam agyaduro no efiri busumi mmienu koduru busumi mmiɛnsa wa ho mu gya ani a ayareɛ turumika kɔ hwɛ go fam agyaduro no sɛdeɛ bɛyɛ a biribiara ɛbɛyɛ kama metrorrhagia ɛne ɛfrɛ de tot ne busumi ne so a ɛba nnɛ ɔkyerɛ na atwa ɔmu a nansa na asan aba obi yɛ de deɛ na ɔtwe obi yɛ de deɛ na ɔtwe mmienu ɛnyɛ saa ne nyankopɔn hyehyɛ ne teɛ deɛ nyankopɔn ayɛ ne sɛ busumi ne so a na ɔtwe nom no wanyɛ koraa nyɛ nenum mesrɛw yɛnyɛ ɛntwɛn da foforɔ ɛnsa nkɔyɛ ɛyareɛ numgo fam agyaduro no deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa endometriosis ɛna maame no frɛ anidane no wawodeɛ ne ho ate te woyɛ ɔmensis na ɛsan n'akyi kɔkɔ tubes no mu te wotu kɔsua tɔ mu ana asɛe saa na wo ne bɛrima da sperm no kɔtɔ mu ana asɛe na kyerɛ sɛ wodeɛ awoɔ no ɛyɛ abɔ saa yareɛ so yɛ yareɛ a ɛyɛ yie adɔktafoɔ kyerɛ sɛ ɛyɛ kyɛn ɔbaa a wɔda awo mpa so mpire no woso nya adeɛ a wobɛwo bosome biara so wobɛhu saa yawo wonum go fam agyaduro no a ɛbɛboa ama biribiara yɛ fine menorrhagia ɔno deɛ ne deɛ no ɛmma ɛba so a ɛntwa
bosome na oba gu so ye ne menses bosome mienu na oba ye ne mens yare numgo from agaduro no se de bebeboa obi kura de agise ye rush de ko hospital e ko ne panie anase ye de mogya kusi ne so efise waya anemic da bia ye ba ye tu enu ama no mfo mu amu use contraceptives e de bo mo ho ban no eye na emom ya ben doctor no won kire de enu mogya befa ana de enu nipadua no befa efise nuo no bebre woni side effects wan hwe ye a ubegya nom na menses ne mba wan hwe ye kura na esan bisi wa wo ho kwan we obi a what's that problem here Mr. Go for my drone wo yeso anu go find the kan ho se de be ya bosumi bia obehu mogya ani de da bia ye ba ye kan se go find mogya dro ye de yan akase ye koko e na aye e mogya dro soronko ti se wo yoba ana bema wo ho na so ani su briu wo ye adwuma wo awia so wo ye adwuma wo gya ho wo ho no akoma e bo periperi wo nsa no nan aye otitiriti no go for mogya dro no wo na tika kra bi no wabre wo ho ana wo ye mahyew edura na dua o mini kotoa no wa mina betoa nugo fa magaduro no waposo no waposo eye o ya no waposo bia anwa bi wo hefe ni glucosamine wo nyina ewe wo yare ya ewe wo nugo fa magaduro no ehye ne ma ama bibia eye kama sede ye ka no aduane si wo na wontimi ni dia yare ye nua ma no menstrual disorders ehun komo ne edi no empompo no ebo na epai ebo na epai ebo trimo ediwo na eba empompo obobo wa wo na nabre wa kra tibi ka chew say umoja mo yefi to kope grofa magedro nanom udware wie na de afi dwu ho yare grofa magedro no obi si won de wa num grofa ya na onim se atenka e wo wiase kopim se onum grofa magedro no no hu se atenka ede onum grofa magedro no a esiesio e ma oni padua e kama ba bi eto aduro bia se ye pharmacy Herbal shop drugstore ya kasa so wa kasa enama eto grofa magedro no wuhia no atobi Ashanti region had the bia obenya biato na emom se wo nkranmam ene ni patamu a ko kan shi drug lane Kinswa Herbal Tinatet na Naboache Angel Ruta Repash obenya grow from Magadro ni biato Asama fonko Ekus Pharmacy House of Drug Widama obenya grow from Magadro no Kofori bia Gabson Pharmacy obenya grow from Magadro no Nkoko Hillside ho ne friend Isaac Drugstore obenya bi Sunyai Kapeba Mose na Green Light obenyabi Tachimai Abidro Depot wa himfie opposite Brekum Dr. Clement o main station Takwani Prisia o was Abidro fie obenyab grofa magedro no Bogoso Unique Herbal grofa wo ho Takrade Christ is the answer o old aponchin krakra Elibo o da low grofa wo ho Cape Coast Buachi ansa ana pena obenyabi Mankasim Air Social Station Jeff Information Center obenyabi wa obroni ana 1000 pharmacy Tamale o PK Gombila ba bi eto andro bia wo kumase amesro ko Dani Heba o mrom Apidak o mrom Colina ko Outtown Bezerikwa o KO Tinatet o Sofolai Pure Live wa Buakwa Have May wa Safupole obenyabi Sax Heba o Patasi Blockhouse go fine ho ene neso opatase wa Costa Pharmacy wo Pampaso Yellow and Orange wo Pole Kumasi Pole ubenyabi Yellow and Orange e wo Mokom PFA Pharmacy o Tafoniu Road upe 1000 cartons obenyama Samdora o Keyetia Luka from Keyetia Gate 3 Kriske e wo Sreso ba bi eto aduro bia say pharmacy Herbal shop drugstores ye yan kasa so wakasa enama eto anduro no bowra ho so pedro na efre no grofa magedro no eye mogyaduro a aboa na ni kasa ma grofa mo se ye onuane no bi wo ma efre anti aging properties eno nti na ye ma menum a no ma ye nome ye nua ma no a no ma ye nome ene ye mema num a ye mema na ye num a ne asori agina so efi se bema obema no enye dompe de shem eye ntiri ene mogya efam nti ye num grofa no a eyi sirade afiri ye ntiri mu na enoma ejina so num grofa magedro no se de be besiesie onipadua no ama onipadua aye kama ye onuane bro bebre wo ho vitamin B6 vitamin B12 folate e grofa mu enu nti na agru num grofa no a na won kasa mu eye oya no ekono saa folate na kwasi bruni eyi di ye adru efe de folic acid oyi firi biam grofa magedro no efise natural ewom se de be bebo ama obibia kama ye o calcium collagen grofa mu
eno ti boa ma odom pe mu yeden ma on kase mu yeden boa ma ye nuan mo ye sickle cell anemia no omnu growth from magedro no omu ye kama onum growth from magedro no boa eyi cholesterol efisi wadru e friend xylem o growth from mu boa eyi cholesterol fi onipadua num na kokoo no so aboa ma moja de afrusa ne anti agent properties na num ewo mu nti onum growth from magedro na wo 20 years a mre bia wo 20 wo 30 years na onum growth from magedro na waka ho eno ti ni ato aduro ni din grow fine nyini fefefe nyini kama nyini na saa bre yi a ye de ahoden pesika no ento bre bi emiensa fa sika ne nkopa ahoden ye nyare ansa ne anum grow from magedro no de ha obia no grow from magedro no abrofudro na onum a onum abrofudro wi a 30 minutes no anum grow from magedro no se ye bibidro na onum a se de ye ka no no wanum afra eno ne adura yetimi num fra dro bia eno ti na akọ hospital no anya malaria kra doctor ma malaria dura no asa atwere grow farm magedura ka ho efise omoja no anya yi a omoja na no anya dena aduro bia ni ho a onuma ebejo ntibra bia doctor mu aduro bia no asa atwere grow farm ka ho no grow farm mageduro no se de bebeboa na onipadua no aye kama eyi cholesterol free nipadua mu a saa cholesterol ene de yare a friend pressure eba na saa pressure iso ene enam so a diko stroke eno nti eye preventable se obetimi anonom grow farm mageduro no na yi saa srade free nipadua no na wan koduru that level if se wuduru that level dia aye yare kase dia na aye adunum dia na chese yare kase ene eba no grow farm mageduro no se de be ya betia prevent ho free saa yare we ho onum grow farm mageduro no esi onipadua no ema onipadua no eye fefefe ya anum grow farm mageduro no ya num grow farm mageduro no ya ni so na ebiri yan ene ekọ no obi se ono de na ni bosome ana bosome mienu a onko hospital efise no ye adwuma wa awia so no ye adwuma wa gya ho onum grow farm mageduro no ene sa kwantwa ni nyina agyan wonanti kakra bi na akoma na ebo ni peri onum grow farm mageduro no agyan efise Dr. grow farm ka kire ne se umuja so te ana umuja hodin na ewo mu kofo mu a ema wakoma no ebo peri obi tiam kura na oyema hyew wo ha na oyema hyew num grow farm mageduro no se de bebeboa ama oni padua na aye kama wonsa no nan aye otitiriti men kase eya nanse men fa nsha nanse na ananse beja no no de yare e friend pressure any stroke na eja kwan srade bone na ewrewre oni padua no empompo no ebo na ebo tirimu a ediwuo na eba onum grow farm mageduro no a esiesio obi wo ho edura na dua omini koto a no amini abeto a ni nyina aye yare emre nti je number no 0244 59 65 32 0244 59 65 32 grow fine makes you grow fine. Grow fine makes you grow fine. Dr. Grow fine that's papa say we ubaye na so wabeto nupa maye ukokete so na ntumi na edro ni ekadwa ishi oni padua doctor so moja so ati we de ene akoko nti ne no man so edemfe nkodi pan no de digital Herbal center for ene de aba edwaman eso abusuafo ene de aseduabo case nko a ye di asem bi enche ababa awabi ejamfu ya ono so akọ obi ku hu ema eno so akoye ya video na ready Sompa Nkomo Sompa I ready now ugu so hwa na eni yenye birthdays no why na hwe my pacho yenye birthdays ni fly no aha ene KB edi na woda abrantie oye cocktail enya sam keto akra tie na KB di na woda yesre osuru nhira nkwatenten eni nhira kese pa nso ede emano ye call London where ye summer boat party Destiny Ladies Oheneni fan club 3rd August enya sam keto akra last year mo amu baby no mo amu se na enya sam keto enenso eba 3rd August DJ Wele ene gina mu dendenden na wodi dwumade ebe bom nnwom ye gina boat nu saa kopma de chen o se mo afade no enye fita we de nkola bia nka ho adult program Shanenson antibeki mike ewo ho opemu nchiremu bia nso a
wo mu edi ebema e wo Yesu din ma edi asem yankata wanim wonye serious so be sen akobi ku akodi kwoti abodua ne sabe kato edi wo chiri are you ready? Oh, IBJ, mon kanche no nye, mon ko na ya anye video ni wadwuma ma ye. Ai anko se anye ready. Ebusuan for Royal Foam na ka se wo ye promotion. O se de obeto bia 50% discount. Aye kama. Bomodian so be bo ra showroom bia. Obenya bia to. Na wo so akwaji bi na de odwuma. Aye tete. 020 227 1000 3 eco capsules cocoa master no say mutinzi ya de any cocoa afifiri wo ni nyina betete afiri wo ubenya bi okolinagda na Herbal mist any apidank 0546 107 107 Dr. Dawood say area wontimi nsa jimi kwata adwaman krono anu de wonsa de akabia otu ase ye wodweso krapa ya wonum 360 na de wontiment ni twitwi 0241244012 midima fo se wani amawo Dr. Time da so ojini hudi nti obetwa brato ya de so ya de awo say stroke diabetes prostate ene de keka ho ye ko hosisi ye wo bua kwa gogo he ya enkrapokua se mayira 0244774282 Kojak Farmer yenko hosisi Procode tete aduro ko no ka se mini anu bi wo ho enya bibia kwaje na jiwe nso ye bia woboa osi pe Kojak de no a wa ya boss ya odi jebidie na aye Kojak charcoal toothpaste ebe use ase nkonko nenne e ma ne ye kama afi ya wosanumu ya odi aba na mo onuma ye hwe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 hwhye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 hwhy
055 our bishop apemprande efie ne ho nkapo edia ya somante ene de gumi ko mu e me ensa nam de atata so ne bo ne so fufufu ukura 5 cd kura ye wo adihye market ye echi fie ni nkyere ho hastam romu a benya bebrebe 0598585219 bibini tomapla ose dro papa obu ano kokojibi ayamukuro ni nyina bedwa aduane tomu a na ye wo ya na wo fe kokojibi ubunya ni nyina beko ubunya ebeko baby eto na dro tu adro bia 0541337810 IBJ ko ya ama yeso awie video ni mu aduma me pacho ABA Herbal Center dokutai wo ya de se eta na asi wani so ebe free wani twanchen ebeko wani prusu na nsape ade wa kire wo hu na wo ye free wa mojabroso ebe dwane asikire ya de ebeko osabum ni nyina obrabuom obetu ase ye okwada so dwenase ehon ye wo idwanu achi domain kro ya Benbeneza preparatory school ye ko hosi also for 3 days obema ya de na dwane 0541565199 e-health medical solutions ye ko GBC Oheneni detergent ye ko GBC ye besi e ba niema ye de sie fie ye betwitwi form wadi dia we ba horo nsa nam so so e pa cha friend fidi bottle ene de enye semna ne de huru mo ya sheda ye omo de kama ne de hurum me pa cha madake ubenya bia to Kate Dubai gate 11 buso wo ho the palace ne Melcom ubenya bi wo ho nyina wo nkran afre 0245 155 966 Kumasi Afre 0540 587 790 Express Group ye ko abrutiri ne ye obeji visa ye ko sua de obeji ticket ye ko ya adwuma pesika Canada ye ko US ye mfie ni Australia New Zealand Germany ye ko 0552 822 7787 na onkoje wodi OCP Ghana Limited akuafuoi ensuo toto wudi atos de yenkojibi niema ntete wo ne fa nguso OCP 15 OCP 10 tugusu nenso doso 0555 909 437 Tabita Kume eya sabia sonko e de abrofuduro ene abibiduro ne de kabomu ya de ni dwane ententem so ye via ni nkyerem sisi yade e be dwane be ma waye mre odon so ententem ayamukuro ube ma mu hyehyew ye wa hojo da ban sindi junction wa 0202347647 asfom eye tete ye kwa o ti gbowura ni showroom bia enya bia to kanjen eye nsukrojin
fire the didn't show you bia e su kroje akala ni wom sie ni pedua wuti na abo wewa e be free ho your brema UGC Tafuni road aba rutu nkwanta so amenso so for ma ni bebre 0241449191 yeah ready be na kakrani ya baba we bi di asembe dai eye amonu jamfu ya amodu jamfu ya wode na asembe dai na asem no ye pesende o ye san kono ho na obo ne tofa na de ekosi ya chire sam pase nipa no ko ni ku ho na ne bo ni duo o so no aboni na eku oboni fu o wa kire mu jamfu ya ma etesai ohoye yo emi sa wo de asembe dai na fe ne bia obi hwe boni kurukuru amaye e ba chobe 2025 me ko obi kuro na sister no oni mi nya akasa na obo mi dia na me de beda am kire mu kakra wo ko obi ku hu na wo che wo no ye busa wo no because asem ne bi da ho no wo che wo no so ku ni ku nya wo de a na o sinye ni bibia chirem nyame me bo tiri nkosa kotire pomponi me ba cho mpan se me fe na mfon so na ma sister no o teye ba oba na me no obi net na me hwa abrewa bi wo fi me sa ba oba bisa ye no mprempre na me ni gina mprempre na obisa me de na me ni brand ni bibia bet ono no ko bodua no we chi wo poa emedane asem no wo ba nye se na wo kan ma amajamfu ya wuwo entro nsu kram ntre ma me ntwa ntro kai fine me o ka se mpempe na obisa me na me ni na ye bibia atwa me de bet ono bo na dia no we wajini kakra wo ho wajini ana baba chodo obisa me no mi twa ntro na na sesi akra be twa ntro wo be wo dia bachu wo said tro samna chinta ma da na no achia mi twa ntro wa sa ade no ho ba na ye no kro na me na ye bibi pen mi twa ntro ba mpate fa cheme ti ono so me meduma papa no frɛ no ebisa be ma no so onim ni bibia ye me nso mi ditum sampa me nso mi ni bibia ye enso na wo boa enso na me boa ena obi akọ ni be nti okọ na me hwa akire no okobo odua intiria na eyewo if you no me hu ntom bi ma ejabo no nyese ba ku mienu no oboto ato aso ba dan na me dane bi pa me kwa first one grandpa boy na like ye ho the saying first one boy no because me no obi na tinti no oboy na mbe omeka nsuo bi wo mantem ho na aka no ba akọ na ode boy na my confone say memla na mebisa say nsuo ni din di say na nka me fa mbre no ba me ba ho no mantem me nim obi a nti sa ba ma na me ko catch me bisa no na obo kire me nso me abrowa na me nti ne mani bi fra bro kire ba ya na me bre kakra se obeyi enua na obeche nti tama yese nka me ko ho no na mfa se be 5 mafina na me ko kukufu e de saa nso ni din akoma no nti ono na me ha ni dropping na me no ba makrona na me ha ni do ba ma na ne ho ya bodua no ama jamfia amonu jamfia amonu bra ni dia na wo ji won ho mami nim adia de se rube wa dia na chi oni nyina mu no wo sa huri tra ni kuni bra ni kem kena no chi achia wesu no di matem na mu di matem pa se be ma ye ku ho asa atena ni kem na so obi hu na osa akọbọ na yiri na mane a na oye dey so mo ye me pa so eja omo bai no mbe ye mbeji edi no abije friend na no kofo no ma ye why your friend say nana ya boaf yo yan kwa o maso o menshia fi hello
Hello. Hello. Nana ya abuafu ni nana ma he. Ejo so bro mami. Yo men chefiem nana ada ma wie de. Ya da se eburu se waje ye free so. Me da se. Ababa we bia wo kasa wo chiacha na no se de wo yini moto amu a. Wo se frɛ na amajamfu ya amomu. Wa ko obi ku hu no susu se wo ba ma ne yere ade nanante. Ye di asem yin afidie so frɛ obai. Wo ba so ye zi ani. Ti ye ne jram nana wo so onye hwe. Nti agya de ye ya ne se ye besan abane abehwem. Se ebibi wo mu a me de me ye sofo ba nti nananom de me di mu buo no mu ni die ma mo na so aso ye so de me ye hwe. Ti ababa awai emi so ne abrampa. Ni enya ne tie se wada woro ma wahwem. Eni ye busa wo se na tie. Na bai wa no se de wo jimi ne ho no. Na ya hwe obewu. No kre. Baba wa ne ba me ho ena no peye wie mu kakra. Baba ya ne atranse ayeye adwuma. Oba ya de na ma ne ye beto mpanyimfu ani. Eyo. Ye hwehwe mu de hu ye ne se eno kre wa ko obi funu. Na ade na ye no wadani dua bebre na ne dua ya bo se ye de ensio obentia na asinesi na abo dua. Se se de ya ko chechire wa no ye de wakoja bi se ade se boni se na ade aye me. Nti oni dwuma. Nti oni dwuma wo homa no. Oba ye saa de hunu ya ye nso ye ka kire no. Eyo. Ye ma no so te asese dua na wadani ni nyina anye dua se ya friends wa boni dua no wadani dua twa sebe kokko se ode project ya dia ya resa plan age edi so ba ye de be si wo mu no tina nana se no oba ne dai ya ka kire no so mpre na chi onko no mra na yintwitwa nye no yimfri sa ate bia ni sabi ni pa wo ye mfom so na no ho je mfom so tumu a ye kokunkura ye jao yo efisi de oye se ohun no se we hu na wa ko nanim no se ye ono ana anye ono oba ne de o se anye ono wa se anye ono nti anye ono no so se bi mpanyimfo nso ntena ho ma se bi so ba ko a obi ayi on ko hwere ne nkwa wa bra ne brenson ye yo nana ne yeda mas ba ma o frame ya no oba ye de efie wo mu yeda ase pa na ya bo aso aso ye no yo nana ya bo afo adaworo ma yeda ase nso me da mas yo amonu jamfia so waji wani so se de ukwa na nan okasai kasa omo kasai na cho say wan sheda wan friends ne mo de me ko abosom say yenye de hinkunu mame sa no nti wa sheda de wakoja si yenkum next time mu obi be ma kun kotia wo bedwa woni nwe nkotwitwa ho ntoro nsa nkohuri oba David bagori atoba samse ba kinkom ba Saddam Hussein esa nkohuri sikem so amonu jamfuya amamonu jamfuya amonu mani na encourage me ni munia energy ni encourage wo ko bi ku hono wo en say encourage amamonu nti se wo amse de nana se ko mse ko boabo aho bra e de na wo de ko mse fa de ska edoso kakra tuba ko pebisia ana ma menom mo betete na kwabranto mo abusu apani adi anim wu aso obayi wa yi nti o pebis hey amonu jamfuya mema iska na fakodane mem nisika ma na fakodane wo ya boa besoma wakotidie abodam papa dan yetimbe langbe ye pesika ma na kwa ese ginya bi mem nisika ma na fakodane dua jam abodam enuti na chinchim wa no te se wo wiata ne ba hye ne moto mu fa yesua de awura ya ka wo frese na serious matter wo skaza na mze fabla 5 million abran pa be boa waya eja kwate friend we na kwate hello na kwate ma he
me da se pa wo ya de se e frɛ wo pɛ no wafa eja wo kwate na akwatwe abrɛ wo nya amodu jamfu ya na anu sɛ de ye kan ye no wa kɔ na boafo aso ye e wo manhia fiem ya frɛ papa no ene na kaso se ye no korɛ wo ba ya wo hwem wo yire de na koja wo yire na wusa ni tene no korɛ wa bo sister idua enti omo so omo hwɛ ema akoda ewu eti womra no omo nya niema eti na de wo no no se omo so ombeje ni 5 million eti we de nyesika bia pema no no nkwada ni dua no nyesa wo bo behima gu yiri so o to peso di kura so adi papa na confirm se si ya na kwa aten ya ne kasa wi ya na ya fra wi medura mini turo nkyerɛw oso omo ntimi nhwa makora ne ngu to omo ka kye ne so omo boa ne ho no omra wo yire ne bebo wo ma o omo unum de omo beye agu ahome koko edino eti nana ebe ne dai just what you can buy 5 million de senye sika bia jamfu ya ase wanya 200 to de on so fa 3 so mu mienu na mo je imani aja mama me person so am fancy number we say so na say I number we na so why producer abodwese no frɛ no obefa abiji yo ya dase ebru dase anya do jamfu ya tiade ya tuwi yesi tu maba wa fa sembe na beka da yesu ya de bebre metu obi nche me brepa na me kwa yedua ma sesko ma seska papa be 4 years ne mentina ase sika kamen ma na me de ko sika kamen ma na me de me yesu ya de si obi ku die unko bi sole fe jimi kotra na ai piwa kentenase enkrofo amu konkrofo kum se mu blese piwak ni ati hunu nu mo me ya se mo mo nu jamfu ya age na ni so ya meti ase ya matiefo nyina aha emo bibia akwa aba e de ba Sompa TV so medafo na wo ho te sei megiri se nyankopon adom wo ho ye papa se na wotwene kwa pro se na ebetu ya sondwemu a ne yedi afio esan se enye ne panyina na wotwene kwa na abetu wo mo ayese merry goes round no chese die etwa ye ho saa ekosa na abesi ekọ na abesi medafo eno wo hwo ho so yie esan se ye didi a ye num nsuo ye da ye sore ne de yade eka nipa ho entina bre bia se mo mitina se ya ne abewuram simadupe na ye ne wo adi nkomo afo apomden ho esan se 3p garlic mixture de eno ene edro won so a abakurum ha nipa nyina agi atum se edro no eye na edro we ade a empe wo ho ne se obeto na wanom 3p garlic mixture de woto na wanom a wa ye ho pa o san se edro no eye edro ena ye banso a ye se frɛ ye ne eni nkomo o frɛ doctor na doctor na wakasa de entia na eta aka se frɛ number no ne eni nkomo ne se yare bia ne kwan ye befa so ye be kirew se de obesia num 3p obi dia doctor timi ka cho se yade na eye oni ntino ano papa o sorry free kete so o twitwi wo sia eni aduane bia di kanum 3p ne bi na wa kirew mere bedi ansa na wadidi obi nso de otimi ka kirew se udidi wi a enum nsuo num 3p ni bi ansa na simadu wanum nsuo enti yare bia ne kwan ye fa so enum 3p garlic mixture a be boa atu ase ententem ede amaw enti ne ba doctor say frɛ no na woni woni nkomo se si ameka say wa krado ogina ne phone ho ote ho owo abotre pa frɛ ne kyerɛkyerɛ ne mamu kyerɛ ye de eye wo no ne emwa wo na wo yare no ase ntu enjiranka nyame sɛ wo frɛ na yade na wo ka ho asɛm no se piwak natural a yade 3p garlic mixture abadwa so no se yade na wo ka no enka yade a 3p esa ho a ye ma nkoto aduro no yenso yade no no ye na adawo esan se aduro no etu yade ase
ti de eye wono se 3p muawa entempa na doctor beka cho say yade a wo kan de medofo mesrew 3p emuawo eti ko hospital ana kona so fo mompa yema ana pedu foforo na enom yede no kore na edi adwuma ntina award empire so da bia ye award ade achi ye award ne se ye award sanse 3p de eyedu papa je number ne friend ne no eni nkomo number no 0248 92 8824 0248 92 8824 kai se edroni din e de 3p garlic mixture 3p garlic mixture edro ebodin a ne abo emu ase sanse enim de ye ka oba wa fichi ko no enkoyie wo ho uni hawo frani eni nkomo oba bi bu ne nsa 2 days na atwa ubenya fibroid oba bi bu ne nsa 3 days na atwa wafu be ye kutu wonta ade na wo hye kane ne wontimi nhye biem ube ye twon oba bi bu ne nsa eba nne ekina emma the following day na asaba fibroid ena ebo nkaye no oba bi bu ne nsa eba nketen was oh media boso me ne so apad ne mata baako so kura mienu miensa pe mi nyisu biem the menses ne de eba nketen ema bebere odo emwawo because nyankopon bo oba se enkosia no abema ho nsuo entimi na nhia na anche no na ameye ba no ewo se ebesene ko because etena ho a emwa nipadua no etu oba bia se ya wo hwa se o hwa se ubu nsa na o menses no eye wo a o de ba kama oni problem bia ya hwe o skin esesa wadua ne diem esesa o kontimi do ne ma worof ebra wugusu a wubu nsa no niema bi esesa ewo nipadua no ema wo ye kama obu nsa wetu nsa waye okay waye fresh pa ansro ba betie si ovulation mo eti wo ba sa wonsa buo enkoyi a ovulation kura wunya bi me ka ovulation ho asa obi kura ni ma de kura America eno so na ebe ma watimi awo se wo ba oba bia obu nsa e wo se efri enabi ikono ebi de hye ase 8 days 9 days 10 days ebi ye 14 days ebi ye 11 days no wa hye ase na ovulate ovulation ye bra wo hye ase asa to nkosua foforo e basa wo a himfie otum se niema hye ase esesa be ma ni wo hia awo ebetumi aba ovulation ni twam a de aka nyina ye free bonto awo entumi emma etiso oba wonimu bra wo bu nsa ena wonimu bra wo ovulate a oni be ma betumi atena so many years problem bi eni ho enso awo no emma per 3p garlic mixture nenom freyen ni enche sa na eme nyina ani so ebeboa wo ama awo no ebeba ama won so afa ho afa wo ba ye ka ne se wonhu gise watobi na wanom na waso ahwe be ma wonu oba ehie mu a wote ya wo sisim e ho nso a ohun esane wo no ohun moja e wo sebi ohun nsuo no o prostate na ebo won kaye no per 3p garlic mixture nenom esanse semen ensuo na ekọ oba ho na yede ani ehu no eye prostate gland na produce sensuo no na akofa enkwamwa no spermatozoa no na omadware afamu atumi akọ oba no ho se ensuo na ntumi amma na ankofa enkwamwa no mom ye nkonkonti maawo omuntumi nante omuntumi so nware tigi se semen no ebeka ho na aka bom na aye baako ayese de oda swimming pool mu na wo dware no yo na obefa abemanum urethra no na okoba na ho ti bebe bi wo ho no mu a ono obetumi hia ensuo ko ensofom an enkwamo na ka akire ena semen no so no ebi ankofa wo mu ama eti wo no oba ne betena che awo ntumi mba onna sa akokase yanko hospital o se kobra medofo per 3p garlic mixture nom say your prostate no a ebebo ho ban na ahyase e produce sansuo no awo ne beba ama wo no oba no mani beje frani ani oni nkomo ebeboa opa ye number no e 0248 92 8824 kai say 3p garlic mixture ho nkomo e na me ne wudi wanya ulcer wako enko enuro no wanum bia eba na bibi ya yew per 3p garlic mixture nenom enne de wo ho ne se wo ulcer udidi anopa enum nsuo udidi wie ya na wanum 3p garlic mixture ne bi edi 10 minutes ya na wanum nsuo aguso ulcer na ebetu ase ama onya afa ahodie wo ye kese ama na boro so wonante kwa ne ha na wabre
waduro ɛyɛ 3p sradeɛ ebetumi ayɛ wo saa wanya pressure a ne nua ne diabetes omo nante bom baako ba na baako nso ba oho twetwen uti paiwa enyaida onase atatai ɛwɔ no na ho yɛ basabasabasa oto ase ɛtwenwa wo nante ne wa mpedua bi ansoma na ɛtwenwa tenase by force pressure timi yɛ wo saa tiche ya de timi yɛ wo saa pe 3p garlic mixture ne nom frɛni ani nkomo ne enche okwan abefa so abanum aduro no a ebetu pressure no any diabetes na se insulin pa ne wawa because of tiche ya de nti enso de ekwa na ekɔ me ani nkomo ne yemwa o ye number no ɛyɛ 0248 92 8824 umfie ne ekɔ animu wo ye aduru menopause utwa bra oba oho be hyase ahyehyew ɛhɔ na akasa yɛ tententen wodidi wi a na ɛkɔm saadew ɛwɔ na ho yɛ basabasa anadwo ase ahwie mekɔ agu ho wodi nsuo kura agu ho na wasɛe no ɛyɛ menopause ɛna ɛyɛ wo saa no bretwa ɛde nima bebre na ɛba sa na nkwamwa no a ɛma ho yɛ den ɛma wubu nsa no na ɛkɔ fom nyame nim de ntia wɔyɛ ne saa wohia 3p garlic mixture ɛbɛboa ama menopause na wuwura mu no unhu kra because 3p ntene da bia wo yɛ fresh enkwamwa ne bɛkɔ so anya ahoden esansa 3p ɛyɛ immune booster ɛboa ma asojafo ne woni padua mu akuti anyarewa no da bia ɔmo ho yɛ den entu num bia menya menopause metwa bra saa ne ma na obi ka se wo hunu bi no unhu bi saa ne ma na ta akɔso a obi timi sabio ka kyere maame so wo yɛ bayifo ɛyɛ menopause ne ho hyehye no ne ho yɛ ne basabasa etima wutiri ho kura ne tutun kakra pe 3p nom na enyi saa ho no emfiri ho emfie no kwa animu watwa brade enso ebehu no na wo ho ofe maame ye ba wo nkyɛn a na aye anigye nko a 3p garlic mixture ye de ye ba ye tumra ne ya kyerɛsie enye aduro ne ton na ye de se wo ho betɔ na ehia ye wo kumasi a Ghana ha ba bia Bora pharmacy shop ene Herbal center be bia ton bibiduro drugstore biemu se de wo hwe na Sompa TV fefefe na duro no saa na tie okɔtɔ a kache ne say tie atwa to phone no so okɔ ase papa bra sister edura da me phone yi so na me peo obeyi bi e de amount okɔnso a na wanom ebeboa wo pa ye number no e 0248 92 8824 0248 92 8824 ma moye reso no nche se 3p entumi muawo frɛni ani nkomo woyɛ adwuma kakra bia na wabrɛ ɛhɔ na ho yɛ basabasa na ho nam nyina yɛ wo ya anwumre wo bɛpon akodu fie wontumi nna pe 3p nanom wodidi wie anwumre nom bi da wo bɛda no ade akyi na wansɛte alamo a wo bɛyɛ late anopa didi wie nanom bi ahoɔden bi ade bɛbɛ adwuma no ɛbɛgye wo nsɛm ɛboa ma abrɛ bia no gyina wo na so robani watena se akye usisi ya yɛ wo ya fa 3p ɛwɔ aduru da bia bɛkɔ adwuma asaba ɛne obi nhwe obi o obɛhwɛ okrompo no a edu bebe na ba mu bu pe 3p garlic mixture nom nya ahoden ye wadwuma wansidi kura eye wow cash apomden mapa eni asetena pa enenam ATP work natural ye basa ni eni wodi nkomo a enim de ye ka e de a kyerɛw ye metum futuro nwani Sompa TV ekɔ akyiri pa ye no manante so wache sansa duro no eye papa obi ho no mu a ɔse ɛwɔ na asen nipadua no emu hyehye no pressure timi yosa diabetes timi yosa menopause nso timi yosa sa wo yoba sa wo ye bema entam me mfa wo roba enkoto bemem wo prostate nti pe 3p garlic mixture no ebebo apa ene ewa na ba asma nso de ne ho agim asma duro ba ko pa de eye 3p pe binom ebebo wa papa apa odofo bi anya stroke wo ho o ya academ mani 3p no onom ne frɛ ya ni ani nkomo kuma se ya Herbal center bia benya biato pharmacy shop bia benya biato de empene se obeto na wanom na 3p de woto na wo hya se onom a eda na abenum bi no ano obehu se aduro papa bi akɔ nipadua num emfa ni agoro pe bi to watemedofo na beboa ya aka se ye aduro na edi ho adanse ya ye num bi o etienim de ye ka enya aduro a enwono kama pa flavor no so ye nice onum bi a obedi ho adanse enso de akyere afoforo medofo obi wo honom a ne to ase na meka ho asem no aye no amene nante ho ya ye ne den o nante a no otogu so pe 3p garlic mixture na enom ehwa na wonsa ye otitiriti untimi kura ntene wonsem
obi de ne sanka nso ohie mu a wonte giso ofre ne abekam ama no pe 3p no ni nyina bejai kuma se boru akolena Herbal Dani Herbal Criske Herbal obenya 3p garlic mixture hofo nko Abet Sam takrade AA Mensa Koforidia Gapson Pharmacy Momoni Away Enterprise wa yene cathedral ne dinhwe ne mo wo fa kwadwo Herbal temale babia electromat wona wo de Ghana ha baby bia ye to bibidro ene pharmacy bowra ha obenya 3p garlic mixture nyankopon ya adom a da senne eno be say this ya das oba pa 3p garlic mixture mi se champo brem na tonto na ebre ne nyai so me dance so I mean na no ya ye shiaka akore ya sam ne kama ne kosi ani se sane achinye abamu no se sebi ye ko menhia anyifie eni so akọ no mo ama enukre no adadi a abrantia ne ne ire no wo muntumi entwe nananom asem friends enwofo enuti no ne wo mo aka ese wo mo edane no ne ade no mo enta no mo enche ema nananom bu emfu emie nane ade no enwu wo so wone ne yini nyina momodin se wo mo ne ababa yi ebekọ ahimfie ho na ne omu bia ese omu ye bia na abrantia no wona nanu soma we aba won pebosia na wo mo mfanko no mko bibia me bibia friends eto entwa wonye chinyi ebisana nananom de wo mo entwa ntro ne fi on so na oba enso se nyankopon na dom na se bibia eto etwa won ne nyankopon ase na obi kru de ma won ko obi kru hu bi no won transe nyankopon no anso so ebe na dom amon so nyon no ne de ama nani gie awie peye e wasase so ase ahweyie na ese wo hweyie so man with man wesi of King George kwatin waya ade ama mani aso onye chinye e obi bibia mu ba bia adu no obi ba enkwa ho asem de ye ka no ba bia adu no de esese wo boa no na wo kona asundwe eba na ne yire na oje achinyi se onye hwe no onye hwe no odu mpanifo no ho a na obehu so yi bibia na so anye bibi na jamfu a still a media metufo ba bia adu no wadwen wo form dodo wadwen wo form too much minhu asema menkan kire wo enti hweye papa na se wunya ho tete a next time no me offer say ka kire wo say to my wafo na me hwese nka wo be kan bibi wanka hwe jeso unia futuo bia de mo bi wona wanhu amane enti ana me srawo to hu wanka sa ho fo na hweye na anu me ka kire wo say kopel papa nanka ka asemi kire no ejade ti se de ya ebia obetimi adi akire enti hwe wakwan yie ba bia adu no mere kwa tin na meda na se na next time ono nso hwe bibi ye ya nyini pa ni en defend nipa o yire no defend no but enye no kre wahu enye no kre kra enti jamfo a ndे de me ka kire wa ni se ho san wa da onyame ase na hwe na ma wadwen use wadwen esesa wo ye smart e wo wadwen mu wati bible kura o ka Paul kan se idu ba bi a yen adwen no yen use yen adwen e mo bi na dawo e mo bi mekenche o sese ni sei ba bi adu no adinguase nde aba bed dwaneje o kra nkwa na abrampa malady asem ne da hono se da bia ye kan wo montie ene da malady on se ye na ye kan enti enya wo na meka wo so adwene nya na malady utie hwe e dia na wo kan ha menti enya wo maya ne mema na ba asem na mekan si ye kan wo montie dia enti na wo montie malady nya bi na awura akofa bai ne se mo akofa bai se na ya boni dua wo wei obema no da ye ka so se ne yire odi ni di me ba no ho malady hwe asema me pese me ma be ma kwa tete ase ne se ye di komo awie ye me ukofa ase me bai na afrefo frefri o kan se na se ye nya so kwa na ayo o so kan malady mesi me company fo no ono obetena se ase nko sa bichi kantro obi adua chiw on su kantro wa hu na ase edudu se de wadi obi amade amadu jamfia
once on us do said what you be amade e boboba enye duru wafua na abehunu say my lady me si nipa ye no mo ko wo kwa wuhia wo mo an ye ba ye no mo say hia wo e bi say sankrofo no ye no mo tia so dem no omu an afra ma ekotuma no efra lazy ni kente wo be ko abosum kwan so my lady wo mo kua na de ni so mo my lady wo mo suban no no won say request die hwa se mo waka won de onu bia body onye bi da ama bema kwaten sanity yire di open ne yire di ntokwa no open ne bia body hwe ba bia kopi my lady he media kukuru anya ya keke SDFo abeba no anya afuma wie akwenhwefo fumo afuma wie no ti o de be George kinjo say ono no kwa ane na so ba na asema afa no kinjo ya tuma ba no fo my lady he abeba yi wa enfonso ana wa dwa to amonu de yesre ne se omu tie mfanya adisua na my lady omu de ya adisua no blan so edis kan beba wa jamfu ya na de aso omu de ya adisua my lady anampe nisika ompe osi ompe abije munyaye jamfu ya so ompe blan nisika edi my lady media de meka kire eye o ja boka ma bo nwini ze de wona wu abem wosi ka wa boy ese ebebe ese wo ka wodi wani bu abe kan bebe uhushe my lady my lady etu obetu ari a wo begini mi na wo no my lady sebi my lady awia bo ba ma me awia bo kotie ba ko ho se o mianu amonu jamfu mianu na janto ato a wonu akofa asem nyamba nyonu akofa ba wuti obi nten me ya magi se ka me krokro bet on wan dey akofa ba wuti obi nten asuso no mu pa bi nu nua no godi na bebe ni play abranche ne gire topano ne gire topano wonu se ni kru no na wonu se ni kru no me kra wura nya se enana na hwem ko se ko ja bia no to me de wiase ni pa ho mpese obegim foso atum no ni yaku ato atwe na ho ato e de asafo na wudi ni sa no afa na ja ma boka bo hwene se abo bi edina he control madam fu mame bu mefu kra wiei mane di ontin ye ma se no nya sa ne nto ato ano abrante ni mebo no e be dan free ho mane di he ya de ti beti onya ne se mane di he aba ye honam honhom dia honam ani die bepie eye ho so no maduro ya tiwa sanete ye wi honhom die na honam ani die wo ho ye no die nipa nyina do mani behu ye wo se pedro manom na ja to ano na ho na akokodi ne kwate me ana se eye kwate no so ofasa aka we nyina e ka wo bo nyina male de o senke eye kwate ne agide ma bebe no ja ne to na to na me mpedisika e bo hene wo tetafo kwa me to nsuo de wunya sei 2 million na di ko ya jaje to ono se 2 million no na do se na di nya ye kabia ma fa na bia eti akanya bo hene se to no hetuam male di ma me fancy ntisa hwa e se me be firi mu abakra nya asem papa kwate ba bi o bia no ntie me kwate ye wie me na me be frɛ no aka ntie no wo de ka won ko fasi kamera na 100 million na male di won ko fasi kamera no won fa ma ko da no e wa gboka no wi odi bia kwa ya sabia ko pedro no nya no so kwasi asamu nu so wa ya ka ko pe empra ba bi anti wo yiri di male di he mesi asor no edu ba bi o se ha asor da ni di ni yagu asor no emu nipa bi na se wiase male di edu kwasi ada o mu nyina ne kwa asor le no pa wo di ko bia ba nwumre se ho nyina sa ye ma anya asofo ya male di he uhu o madwane no mama nyame bredodo makro panina akokwa he ne motuam kua wo ba wunu aduru bosom so wo ka nsem ko bo me ma ho ban na nyame na asom no male di o timi mo ma ho ban ebi eni de kwaten e defend ni yiri eni amafu abonu so ho ba bi akosi yafu ya cheso entintiri kakra amaledi wo yale de hono mo antimi fanko de me ya ne se wo kwa akodani dua okokofu na wo sa kokudesi ewura ni kam ebekum maledi na no ewura bi ba na me ka so wo mkomra so otimi beduru ya nkamam wo di ni dwumama uba branch a wafa no twantro so wo eyire no ne na gya no te abrochire 8 years na na twempra abeba ne hunu no bowudia da bia wo sori amada ne duama da bia oguso ne ka zam maame wuwo na aduro no se corner da so da ne ye ne beku ka no ofro tena mu no ya wona ya ye de se nyama wo size 80 apeja maledi size 80 maledi he atano abreu oba se de
But Abrapa, Nana Muso Mudi. Malady had Mamma Casa. Malady Nana more fancy me. Gone for because it must say a human 2 minute baby. Nano, yet Sima a break a crab no more. The Acabiano also is one. Aye, 2 minutes your whole. Yes, almost a Jumasha channel. 2 minutes your whole. Adi, and your muna, no, my jet trunk, quite jet. We are quite serious. Nana would want to my ears. And I want to quite say, Penny, was it? Nana, Uche Musu actually dying. Nakuko the Antakunu. And you know, the Adino. So what one waba, Malady, who now see you and young, and also here catch you. Yeah, Barbara Samukai, Yaju Mexica. Hey, Mary, don't move on your foot. The Agaka and Nording. You fancy, I'm quite so pouch in the base. Hey, I'm a new Jamfia. This year market. You go for